Nana yetete setete no na ebia ebusua timi kwaji ginaye na omudi abafi eno na enya bosom onso wa kan se yesi ginaye ye na namusi obi ho a owo a na ne bawu ntie no ye friend sa wo mawuo na omo akosia no tie timi ka so akosi bagina se esi ano na wagina wanwu yewo ankase yewo aduana yewo aye akoa yana nanom ne abrofo ne konye no ena de asonafo ne ntitimu baaye nti asono a wo mo wasantimamu ha nyina no eya ade koro na ye die enye ne o ma hene de na no ena boy eya konwa a wa abusuani busia peni amamre amane ben ena wo ye dija unua kan hira asem to mo a mutie suro wiase nyina ma bra boso agya no ma munya nhira mo so a mo betwa ye dala ne nkrofo agya no ma munya nhira de sidi obesususu ye bone afa mo afi 2025 sakwasi kada ye boso ampa hye no 2025 akonfo akromfo mo gana wan kunkura no na nya 200 mu za konfo abodam da bi da on konfo kromfo abodam jodi avra wona me chichine were ni esumai sumai ye na ni avra wona sumai jodi avra wona me chichine were mamunyina akwaba ede mo basuru yase so e basuru yase de na ya amamre amane ena abakosem ena afinso ehintasem ena yedan na de ede bremo na ena yede ni akiremu sechere central eho ena ye ni kire na ye ba ye yi ena de ye ba ha eye sechere central beposo mai hene chiame ena ehene ene free mo na yede ye ni ekiremu ho no se na ye ba ya beto ebusuapeni ye ne bedi nkomo e de afa ebusuapeni ye kasa ebusuapeni a mepacha ono ene hwan a obekiremu amaye na esua de wo ebusuapeni nim kame ho e ne ye ma na akwa aba na ye mfa ye nkomo no enhihye so na mpacha me ma wakaba ya ena mpacha obi aboko nyame adom bibi aboko na mpacha ne ye fase ye frame Charles Kwaku Owusu na fie de obia frame openi Kwaku Owusu nana ye bae ne eso uye busuapeni wadaroma me fuma na wo de achame kakra ebusuapeni ye kase ebusuapeni a nana wadaroma ono ene wan yo ye kase ebusua megidi se ye wo ebusua ne nchichemu ye wo yire ne ma ebusua we ka ye ka we a ye kan de ye busua ye nananom se me nana Abraham Ponsa awuwe na ono nso awuwe na ono nso awuwe eno ene busua se ya ye ka ho asemi enti sechere central a ye ka ho asemi ye constituency ensuta kwa aman beposo ensuta kwa aman beposo eno na ye sechere central enti beposo ye sechere ye beposo bebre ye wasuo ho ye nti beposo doso ba se ye ka sechere central ensuta kwa aman beposo ho asem na ye ka se ensuta kwa aman beposo dia onkohia bi wo ba bia se okuro bi wo ho a ye friend ensuta kwa aman beposo bi nti nsonsono ya ewo mu no nana mepacho ye dase wachirum se ya maye dia na yenko ebusua ne so na wuchirum se ebusua wie eno ne yefre na ebusua tenten na na mepacho an eno ne ebusua tenten no na nana wadaroma eba ne sen na obeye ebusua peni medase senia se wo hu se adwuno ewo mitire ho enti ya beto ye nananom ye nananom wu koi ne ye wo fa mo baaye na ye wo fa mo nso so dodo na akọ
nti abusua a yɛkɛn ebi mu kɔ ne bi ba o sɛ yɛ o maame ne o papa abusua o papa wu a obi ansan mehyem o maame nso wu a obi foforo mehyem oba wu a obi foforo mehyem ba abusua a yɛka ho asɛm yi de wu a wo fa ase wo ho onua wo ho wo fa wo ho wo papa nka sa abusua no ho ti sɛ ka me mabusua a meka ho asɛm yi a ɛyɛ maame asefo ti me maame nua mema mo ɛyɛ abusuafo me maame ni nua ma nyina ɛyɛ abusua nti me maame ni nua ɛma ɔno nso bɛwu dodo bi ɔbɛwu bia no ɔmo ka abusua ne ho me wɔfa a wɔyɛ me maame nua ɔno nso ne ma ɛyɛ abusua de na ɔmo no yɛ ɔmo maame yɛn asantemam ho de ɔmo yɛ ɔmo maame abusua nti ɛyɛ me nanama ne me nanamema mo ɛna yɛde ɔmo ɛka saa abusua yi a yɛka ho asɛm nana wadaroma mabusua ne yɛ ɛde abusua yo sɛ ɔba bepɔ so ha yɛyɛ asonafo na yɛka asona sɛdeɛ na mekyerɛ mu bepɔ so a ɛdɔɔso no nti woba bepɔ so koraa yɛwɔ asona bɛyɛ sɛ ɛnan ne num nti sɛsi abusua a yɛne ɔka ho asɛm yi ɛyɛ bepɔ so akyeame abusua nti asona akyeame abusua ne yɛka ho asɛm nana wadaroma akyeamefo no wona wotɔ so bɛyɛ mienu anaasɛ wona wodi kan yo sɛsi a me ne ɔka sɛ yi me yɛ abusua pani nti me nyɛ kyeame sorry abusua no sisi wo yɛ abusua pani wona wodi kan anaasɛ obi abakɔ bacho bebre abakɔ bebre bacho wona wotɔ sisi me toso enson ndiye me ma check ya me hu de me toso enson nia ofiri mu a me besi na nan odi abusua pani emfie aduenu ensia na ye frɛ no kwabra frempon no no ye me wofa ti me ye wofa ase ti of said na me kan ti wofa free ho no na wofa ase aba nti sese me nua betumi adi saa nso na me wofa ase nso so e betumi adi na uba ntumi ndi me pa cho da bi uba ntumi ni o papa abusua pani obetumi adane busua ni na mo ntumi ni abusua pani nana ye bae na ye se asantemam ye di enade ahana saa nso mo ye nana saa pepepe aha ye sekire nti aha saa na ye di enade nana ye hwa ade se ubeye abusua pani unua anasa wo fase enada fom ana wode asese de wada fom tiame a enro a yekoja na kwan korai oye menua nti oye nua onye me wo fase oye menua pa enti sisi a wo fase unua yi ne hoyi eye hwan na yede no esan bisi so medase ye nyamfa ani nsi enne na obisai enti yentumi mfre no tiame hene usai na dia efri na wia ye beye nia yakokora no na yie no awia obeye tiame hene sisese de obedie ye menua sese wonyanye e tiame o ye menua nana tiame abusapeni we de mesrem bisa kakra aya abusapeni ene yi obi a yemfa ni nkosi obi anayana pepa cho saa na tie na abusapeni nso nko antimi mfa ne pe enyi emfa nko abusapeni yi a ode ne kire abusua no mu maa ene mema nyina na so mo gini tumu a ansana yede na kwa ahemfi nana no kire se wonye asonani a yentimi mfa wondi ebia achiame akonya no mepa cho oman hene wo ho kwan so obo chiame na momonya chiame hene eche se oman hene abone chiame oman hene betimi de na no abo chiame dodo bia ope ama woni wo mo aye adwuma na wo mo asom no na ye die die enye ne oman hene de na no ena boy eyakonwa a ewa abusua ni emi kire se akonya na ewa ha ni nyina man hene akonya na ya so na akonya na ye oman hene no a enso kura ya enso so ya so nani aha no oman hene ya so nani ekuro yi mu yewo ankase yewo aduana yewo aye abusua bebiri amekasa me bobo a ebia na obi ekohwe osu abusua pani boy na oyi mabusua firi mu nti abusua ne doso pa
Nana wadaroma asona ebusua no obetimi aka ho abakosam kakra che ya tese asona no ye mu bebre yo asona busua no emu bebre na ewo no ye wo no na etie nie meme ya asona ni a mefiri beposo na tete no ako a ye nananom ne abrofo ne kon ye no ena de asonafo ne ntitimu baaye nti asona ni a ofri ensuta asrani ofri beposo asrani ofri kwaman ye nanamo no omo ye anuafo nti na omo ye abusuafo ne ntokwa na di ntitimu bai nti asona a omo wasantima mu ha nyina no eya adekoro eya asona ekoro na mum abima bepie beposo obi apie ensuta na obi nso apie kwaman kyerese ye nanano ye hu ne da anhia de na nso etia tete abakosem na ehun se wo nyina ye baako ye abusua Nana ebusua peni we de wadaroma ma membisa we se wanyi obi ni ho kwan se obetumi agi obi ana apart from my hene pacho wasem no se meti asiye se me manyi obi se omedi achiame hene a be pacho an se ebusua peni manyi obi ana mantai na chi se me efise o ma hene be bisa se ebusua peni wona wiyi no makase ane no so de na kire wabusuafo na makase ane nti e wose me megini tum kran sana abusua no enso so atai machi ti se me manyi obi a e wa bra me yabusua pani dia obi e ni ho kwan se ofiri machi ekoyi achia me he Nana wadaroma unu a wafiri mu ya yenum na chi sika nsen obetina akwanya no so nya bayese yo minu a wafiri mu a o kana ho asem no ye frɛ no Nana Ohwim Kwanfo o transo onyamfie nwotwe pepepe na ono ne nea obedi achiame hini ya odi no mfie kakraa bi me nananom a mebeto wo mo no edi ni mfie bebiri nti we no kura ya ade a ye no age yensem yenti asefise bi nsida nso wo die ba untumi ensia no kwan na ntimi nka ho asem nti odi ni mfie nwotwe nti ni mfie nwotwe mu ana odi afiri mu Nana wadaroma se ebase unua edi hine na ofrima ebusua peni amamre amane ben na wo ye dija unua yo medase enam se wosomo man hine nti no eda obeti se oyare kura wo se okobo man hine amane se Nana man hine wo chiame ne ho dodo no nti bibie ebesi se wafiri mu a nipa yeso di kan bona mane eye oman hene ansana oman hene ama kwan se wo bibi foforo bia ko na koye omo oman hene amane a onfa utumi enkoye bibia etese osom oman hene yakasa chiame a ono na oye oman hene eyire nti osom se yakasa obi eyire na obi kunu ne ne yire ni a senia oba som ne kunu no saa nso na okwa ahemfi a chiame esom oman hene nti se bibi ni a na se wafiri mu a ontimi nkwati oman hene enye bibia amane nyeyi na ne metime bisa masem wie eba ahemfo fans ohene dot yie ene ne chiame dot yie ansunsunye be ne wo yo yakasa ohene dot yie a yewo ohene wu a bi ho a ne enya na sidan mu no ebia na ohene no akora no a oye oman hene ana oye ohene no ena afiri mu nti no yesie no nti yesie ohene ye nya yie yesie kwan wo hosi yesie ohene wa bra ye nya yie nti eno na ye doti yie no aha nti we edie ye de no etwen enya na sinamu ti yesie no ene ahomachi nti ene de sinamu no ekusaya kire o man hene ne na hemfu nyina ene na wabetene mu aye na yie nti de yesie na yenye na yie ne ne yesie no a yeye na yie na nsonso ya ewo mu no yembra amamre ne amane afemu no se ohiniwa itimeti se bia yebeye na yie se bia 4 days ebia 3 days ane
chairman ne die no chairman nso ye 3 days and as 4 days medase se ohini wu a ne 3 days no obeda mpam nansa chairman wu a ohini beda mpam ti se yawada ifiada memenda ni akosi no memenda anajo se wada mpam nansa chairman wu a yade ne tompam yawada anopa ni akosi ne fiada anajo nti wone ohene ensonsono yewum nti wono ye chairman na ohinso ye ohene omo ti se ohene chiniye okọ na ko hu ahemfu chiniye no a ebi di da bi achi ti chairman ntimi nya man hene nti man hene as edi enko na chairman di enko nti amane ne amamre kwan so no omo nyina anyepe sede ye nsatiate no ebi di bi achi chairman ye 2 days na man hene ye 3 days na eba adisi die mu na eno nso no nsonso ye wo mu ana adisi die nsonso ya enimu ne se o chairman wu a ansa na ye besie no o man hene na hemfu nyina bekwa akusai ansa na yesie no saa na wahene nso wu a ahemfu nyina besai ansa na yesie no nti wo mo adisi esie no mu ewa amane ne amamre kwan so de a o ahemfu ye de ya de kro na se bia ne yere se wo ka disi de ye wa disi de ne wo adwade eno ne de ejina nipa na o beye no ahoden obi o kro a se de obehihya ama no se mpese me yebrusa eno de ohene nsi ho kwan se chairman yere se mpese me yebru se de mahoden etie so eno de akwansi die bia ni ti adisi die amamre kwan so ye gi adisi die se ni siswa se doso ya adisi die na yenhwe ade se eba ahemfu wo mu ni achamefo wo mu na aya yehumenkenso ene eye koko ahahan eno na eka de medase ndi akire ni se yese ohene eko ekura na na mafuodi eka ekura mu hu bida enu nti ena yede se de obi samrenkenso ebre no ene koko ahaban ne ye ema yehu tete amamre a ye frɛ na kura just first no na kura ena yete nti wo okɔ baabi a ofiri ebaaye nti ya amamre manipa na ene na amafo yi a wo mu hu kura ada no wo tenkan watikum ase baabi a wote aburukyire wo hu bi da no wa behu sɛdeɛ yɛkasa wo hene kɔ kura yɛde ebre koko ahaban ni wura bode eye ekura ema na mafo hu sania ye ka se ekura no etie nti amane ni amamre kwan so no ye pese ye nioma ye nananom di gyae ne ye bo ho ban so pese obo ade ho ban ade mere bia no okoso aye sede otumfo di ade kese se wakwaside da bi ho aye se na de ya ade kese ekire se ya amamre ni amane no ye ntontwene ye boa ema na mafo ya moabai mo nso musua bibi efrim efisa me se de me kame nanan mo asem na me ya akwala enso ne ababa tum nti me didi se daache se ne ne obi se bisa mo nsam na nso gina ho na obi nso obisaw na ne wahu ne ne wonso asua ene ne awate na onso odibi atudwa na wo mo nso a wo mo sua no ama yehu se ye ya asantefo ti asantefo ya amanye ni amamre ya ntontwene ti se wo hu ne saa ne tie ya disuade ya de kire nkirima nana obia na yebetumi aye ne sanfanse bia memiti we ne bia mafima yebetumi aye me saa amamre na ana mepa choda bi na tse me de me nkwa ekura wo de ya obi betumi de na no aka se okwa ekura eye asante kasa na enso saa amane ne amamre ne de wo de ye bi ma wa enye yi me abusuapani ye enye bi ma me
yɛyɛ ma ahemfo ɛyɛ ahemfo ɛna yɛde esi wɔ mu ahemafo ka ho nipakyɛ yɛ ahemfo kama pra kɔ yɛ himanti nanka yɛ mi bi na sa be yɛ ahemfo yi de ma nya mpre ala me da se wakyerɛ mu wɔ ɛhɔ na mame na ya se ansa na mobɛyɛ saa amammerɛ no brɛ ne kokwa haban na afi bɔde ahan no ano hɔ mutimi soja na bia mo de ade asi so ɛno nso ka de ade yo de kyerɛ ne sɛ tete no ne nananom ɛde buchia ne ka buchia menim sɛ wasumu ene wani ene wadwumu nyina yɛ ohe na so nim ka se crane dia wonim crane ba chan na wo mo eboa no omo de nsuo na wo mo awo na omo aye ne se sabre na blog ni ho na omo aye ne se blog no miensa nti wo mo si wie a enum na wo mo soja sini kese miensa nti wo de ejapa enua no egu ase na wo de oda asan na wo silver asiso nti ye ya mama hu se tete no na buroni maaye no akwan a ne yafa so ye niema efi se bibiti se ahemfo rings ana omo peti a omo hye ne buroni na be kire ye nananom nti ye nanamo ne wo brasmate fo a omo ye kawani komade nyina nti ne yafa omo brasmate ansa na buroni ba ne nananom hye kawa nti ye na buroni maaye no ye soja nti se wo hu ya ekwan na ye nananom efa so soja no eno no eji se ne kora no ba bi wo ho a wo kwa wo behu bi na nya ba bia na behu ntie we dia ba bia wo fi ba ye no wo ba ye wo hu se ya so bi nti ye ka se ye soja wo hu se ne ye soja nana mfanse sisi ne obese ebe ka se ye wo modern world e oba kutoka se ni ma broni ka se ma sana ebe kan se ye wo modern world ye fititi ni ma ba ene ususu se enka ebe yanka nyina ye nko so titijana na yo medase se titija ni yeso wo fie no abakosem bie no ayeso ma me bia soja enu aduane na ahyehye woni ne fie fo nyina ebi ensida ne bi nso nsida nene modern weather ye ken obetie yeso ne gas no apai ana explode ama fie ho fo nyina ahye ejisa na nsen ekoso bebere enti sese nsoso no yakasa ye koye achi saa nsoso a enye yie ti ebeye ni nyina afra oye we kakra no aye we kakra efise se okoduru ba bi na unim jaso ti se memenim jaso yi ma enya gas na eja wo ho a meye me bibia me pese meye sese wo unim ejaso yi okoduru na gas no a che se unidi ni obanum nsu no wada nti usua ebebo efise usua ba bia beduru bia na se de ho amamre ni amane yete no ut eboa ma otumetena that's nana yedase se wachre buchia no edie no mu ede amaye na ya ne yetitin sem bi se efie bi a buchia wo mu na chese bosom wo ho eno chese buchia ni na ama bosom na befie ho ana ba che oje sa na tie buchia yemfa bosom nhye buchia mu ye wa bosom dan nti fie bi a bosom wo mu no fie no ebosom a osom no no omo wodan a bosom ne tim yemfa ne nkotena bochiem daabi ene nye fie bia nso na bosom wo efri titi nyina nya saa ne ti enu nti da kuro bi ho a okwa yese konfo bi wa ha nti saa konfo no ne fie bosom ena okom no nti nia ne fie bosom ne ho no oni konfo ewo ho nti nye bochia emu ne de bosom ehye nye saa ne ti nana yetete se tete no na ebia ebusua timi kwaji gina ye no mudi abafie eno no enya bosom daabi enya bosom na betimi achim kakra ne nchire mu ne se onso wa kan se yesi gina ye na namuso obi ho a owo a na ne baawu ntia no ye friend sa wo mawuo tia wo mawuo no na omo akosia no nti etimika so akosi bagina chesi esia no na wagina wanwu nti akosi bagina ana adwoa bagina na akua bagina chesi wono de
ewuo no a na ne maame edi a wo mawuo no ono de yewo no no wangu ti ono de wagina ti bagina sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛkyerɛ wo mu a wobɛte ase ɛno no nti ne yɛde saa edin bagina no ato nipa koro no ɛso na tete ne omu nyina na yɛdi saa edin ne to omu so pa kyɛ me kyerɛ mu sɛ tete no ebi wudu nan ebi wudu mienu ebi wu nsia ebi wudu ne ade obi wɔ hɔ a ne baba akokora enwu ne obi wɔ hɔ nso wɔ wudu na ne mani nyinaa wu ti dia wodi a wo mawu ne wo a na ne ba wu ɔno na yɛyɛ penifiefoɔ na mpanimfoɔ ɛkɔyɛ saa de no ma no ti fie ana abusua bi ɔkora ebi nim kyɛ sɛ wɔn mu nnie wo a wo mawu ti sɛ ne ɛte ne yi a ɛnɛ yɛ so obi ɛkɔ wo wawu nti ewuo ne deɛ ɛka nipa abrabɔ ho nti ne wɔ hɔ ɛda so wɔ hɔ besi nnɛ nti nye fie bia ebi abusua no bi kura kuro mu hɔ koraa ne kuro ni nyina koraa ne bia ne bi nim nana ensem bi wɔ ha ya na ɔmo kan na menti ase aya na ɔmo ka sɛ ɛba abusua pani a aya na ɔmo asam ka aya na wanya yikura wuntimi nkɔ n'anim nkaka de awopɛ ɛnokura bi wɔ ɛpa kyɛ ɔnokura nim kasa abusua pani fa ya na mo asam yɛde medase ɛnyɛ sɛ abusua pani fo asam na yɛde asɛm si a abusua ni nyinaa hyia ne atoato adwene ti adwene to ato ani si a na abusua pani ɛde ato dwa sɛ asɛm yɛ ka yɛ sei na yɛyɛ no na kɔyɛ sɛ yɛ gyina wie a ono na kɔdi kɔto dwa ntini sɛ ɛyɛ mra yɛ di so a nipa fi sɛ emu ɔden a ne yɛ bɔ abusua pani etiri so yɛmfa nti sɛ assembly manfoɔ ne MPC ya ɛba ono na odi animu nti no ono ne din na yɛbɔ nyɛ sɛ abusua pani fo asɛm ɔne abusua pani fo na ɛboa ma abusua na kɔso nti wokɔ na abusua na ɛkɔso a ɛkyerɛ sɛ abusua pani no ɔbɔ ne homɔden ɛyɛ ɔne abusua ne nyinaa sɛ ade pa baeɛ na abusua pani din na yɛbɔ ti ade bɔne ba nso a abusua pani ne din ya ne ɛbɛbɔ nti nyɛ abusua pani fo na wɔn asɛm ɔyɛ den saa ne ti yɛda se na kyɛ sɛ ayɔfo abusua pani asona abusua pani na yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ ɛde fa abusua pani ensɛm na yɛ na amonten so a ebi a memeti hɔ yi na bi a memekɔ abusua pani mo sɛ abusua pani de na asɛm de wokɔkora wɔ mfi wɔ wɔnhwe wɔ anim kora na san wachi nana akyerɛ mu yɛ hu sɛ ɛnte sa nana yɛ sɔre so ɔma ya na ɔmobɔ mo so boɔ sɛ abusua pani fo asɛm ɔdi asɛm bɛ na ɔka kyerɛ wɔ mo yo ni awobɔ soboɔ deɛ mɛka sɛ onyai na wo nso sɛ ne ama kyerɛ mu ti wokɔ abusua pani hɔ no obi so abusua pani wokɔ wɔ ntie wa ɛnyɛ no korɛ kɔ na akɔ ana bɛhu sɛ dibi kora wo nsɔre wo sɛ abusua pani ma ama sɛ enka mebɔ wudin bɔne nso nyɛ saa na wote nti mpanimfoɔ sɛ wopusu nunum a edua bi wɔ hɔ wopusu esi hɔ a ɔnte ne sent na mmom wopusu nunum a ɛna wote nti mpakyɛw bibia ni a abusua pani wɔnyɛ kakae kɔnanim ɔno bɛtena se na bi wɔ hɔ a deɛ yɛ ana ɛma wo kɔ a wobɛfi sɛ abusua pani amoa wo no ebi kora wokɔ ware wo maame mpene so wo papa mpene so nti abusua pani tu fo sa ware a wo maame mpene so papa mpene so deɛ nka mɛsrɛ wo sɛ gyae na wagya wo maame no papa deɛ no na de wani bra kɔsi abusua pani so fi sɛ nka anim sɛ wokɔ no abusua pani bɛka sɛ kɔ ware abusua pani nyɛ awareɛ ɛyɛ bɛrima a wɔwo ba ɛna agye awareɛ sɛ wo papa se mepɛ sɛ wo ware a abusua pani bɛba bɛtaeɛ akyi wɔn nso ntumi nka sɛ ɔmpene nti saa na ti nti na amammerɛ wie de wode wie aba mamu sɛ no na ɛkyerɛkyerɛ mu kakra mayɛ awareɛ mu na ɛsɛ sɛ wokɔ awareɛ bia mu ɛsɛ sɛ wɔbusua pani bɛm ɛna mekyerɛ mu sɛ agya a wɔwo ba ɛna agye awareɛ deɛ ma abusua pani bɛmu ne sɛ wo ɔbaa no woyɛ abusua pani no de hyeɛ nti ɛwɔ sɛ wɔwɔ mu ɛfiri sɛ wo papa deɛ ɔno na wowo a wɔgye aware na abusua pani no won biribiaa ɔno ɛna ɛgyina mu ka ɔno na ɔyɛ abusuani nti ɛwɔ sɛ wɔwɔ mu na wahu na wadi awareɛ no nso emu adanse nti ɛwɔ sɛ wɔwɔ mu so ɔhɔ nko ade a ɛni sɛ woyi ne firi mu ɛwɔ sɛ ɔma ne bɛm firi sɛ abusua no ɔno ne abusuani ti nana apart from awareɛ ɛne ayieyo ɛno pɛ na abusua pani tumi bɛm anaasɛ yɛwɔ amammerɛ foforɔ bi wɔ abusua pani tumi bɛm
woyɛ busuani nti adeɛ bia wo ya woto nsa frɛ nipa baako ne mmienu no nti wo frɛ baako de a nka sɛ busuapani na ka ho mmienu sɛ party na woto abadin o adeɛ bia wo ya woto nsa frɛ nipa de ɛdɔm de ɛwɔ sɛ woto nsa frɛ busuapani no na ɔno nso ebedie adanseni ewo na basa de ma ne boa ne sɛ obusuapani nso hu ɛma bibi ni a otimi ɛkyɛ na adwene ɛboa wo ɛma wokɔ w'anim that's yes that's na na we de yense wo brebre that's say wunya bre ene ye twetwe enkomo yo me so me da mo ase pa gidi sɛ mo amote sɛ ahemfie yesi ntwene so kyɛ sɛ yɛ kɔto adwumadie foforo so ɛnyɛ saa ke ba di nkomo bebre nso me mmere so me so me da mo ase pa yes that's na kyɛ sɛ ahwefo aha ene bre ma ye kwan eme ye de yenkomo twetwe no e de yesi amamre foforo ho a ɛsese nana etumi die nim na abusua na etumi ye nti aha ene ye de mu yakra mo